majen samno dedika na safata so aso atimu nkyeremu yesin konya ewo eye maame akuafra koma batampa studio yedi mama ni bonyina ni mu nkyeremu nyina de besomo sade tie na nsamtrafo de soma bepe pete setra konkon enyi bi frim ene yemfa bi ensoso enka eye eho ensam ne de edoso eche watwi wunwi na mom eye ketewese enya dodo owura na ensam ne de Kasiebo mu akotena no ebi ene se Oswafo no na hwenkita wudi adwumadie ne ntotoye eso mekire communications minister wade atugye kire mu se wono eja running mate ya etwa enwonsem twagu ampipi amanyokuo ni mo no Dr. Bawomia eboni din a wade ahomekika soronko obesom se twetwe nanso nanso no na chese kire wonsem bebre bie wasumai yedi mama ne bo ede besom sade tie bo ensafu fransumu ono enrada womla sebedwafie dom tetete omo ene eye MPP amanyoko ne konakra na no womo egira simpie ni apaso ne nsamtwafo twetwe nkomo na womo ebo eye dom keto e womla sebedwafie no sobo se womo ka ho bi ene oman ntimi nko nanim dom keto no soso dia no yie dia ba se ampa eye womo a se nye womo a ehon nsam se tie wo awiapam tubla Akan Kasiebo mu ye bema wo nkyeremu no na enu achi no so ye de ani be kyerem wo man sika sam toto ne dwumadie sade sibi ekro wo gusuwa di achi ewo eye Ahenkan Kasiebo mu a ya bebu amane achem se companies awodo bi wo Ghana hanom a omu chem se oman ni mu afro wo mo sade no man ekọ no so oman hwe no man gu o market man kopiem ewo man foforo so a o medu am dokono kwa na sa companies ya edwane free Ghana no orura wono ana yankita odie kwa nkyerefo panyi de ma public sector reforms ade atudwe kyerem se enye se ebi oman ni mu ayeden anasa abawu adoto no ma yetino mudwane se enye sa na tie de ane ne ensem na nka se te sei wo kyeso obekyirekyirem yeso be ma na kwanya nyanya so atie no sade se na encheye ana Ghana man panyini abede kyire Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Frankatuni de ma osokokoko amanyokuo no wo eye Madina ne Ashaman wo kwhwe bua ya omo apija dankura bi de siwo no ma wo kyerem se yenuanom ne ye maame no ye papa no nkokorafo no ne mrewafo no ma omunya adwuma nyanu nti o mafato o musise won beboa obi na eja se obi ko ba bi na ne noma doso opobiem na kura bia no maje no mde ko kaya yefo no yese omusa kasika botin bi a sisi dwumadie no musua no omusa kasika bi to musua de ne yese etua omoka omani je aje anya asem ketwa we ni ensam ahodo bi a ensam twerefo de ayeremie sememfa mu nkyeremu enfra emedomo sade se na efata na abusuafo ye de akire aseda no aseda presie no ebekọ ede ama dwumakuo yi Marshall Beauty and Training Center sanso na Ahenkan FM Inter Town Football Gala eno adwumadie ebaso sanso na Ahenkan FM UEFA Champions League no mepacho nyame ya adoma eda wo kyena waboa ho de yehia ewo NYC Pap ewa chim asene awisa Kasiebo mu yabema nkrofo adwuma wo ye obi a wo eba ne tiri nwi na ne yie no ya ade pa bie wasuman Kasiebo ni twaguo do yabetro na mo a obetuo afe ODI Electronics ka Odi Media busuakuo ne ho okuta ne nsam akyade fefefefefe bia kyese anya asem ketwa bre enso ekọ na nimu Kasiebo ni twaguo no mebo enwama agodo ekurakura no ni bi ene anamo a osu betimi atu ede afa ho yeda wonom ase omada roma ena yede eye awiapam tubri Akan Kasiebo yi ede eba besumwo awia yi obedi achi ewo Abefontentan so na okọ nhwe ni mu krata no so a Facebook wonom sei no obetimi ade achi ewo hodemo Ahenkan 93.3 FM na wabomode de wadwenche no ede afa ho sanso na obetimi enso awoso ana wahyama onua so ensetimi akabie no wahwe bie tie bie na atimi abua YouTube no so eye Ahenkan 93.3 FM wadaroma okọ atwere kokọ no se subscribe na beka Ahenkan abusuakuo no ho ebua opa edwumadi awdo ayedi nyina de ba Abefontentan na so pe bosi wanya nkai bodo nsa boss wa ne ye ne damu no na chese ye pem so ekọ anim a enesa na abusuafo wadwenche kura so betimi da fa 0533 898915 0533 fabre semu na yeso yenkenkan emfa emma kama wo awiapam tubre Akan Kasiebo imo no o kenkan ni ayeme adwen pa hene
Kofi Mensa dwene papa na papa endi wanmu kan afia ne de no obuo kwa so pa kunya bi na gigidam peta kra bi yi wasum ensem ne nkyeremu ene ne fitiase mede somo sade tie Ahenkan FM Ekwani mu atene ye hye awia pamtubra Akan Kasiebo no ase ede afiri eye amanyosem ensoso emu na ye nyina no sade ye animsem ese ye wo abatoɔ enso afimu ye nyina ye bompa ye sitwedi amponyankopɔ besu emu kakra na wode ye adu December bosom ne de toso eye enso sabre yi na electoral commission abedwekɔ mo hwe abatoɔ dwubede ntotoya so ebema akonya ma obi biara owo Ghana abatoɔ husuo krata na ebie no wono so atimi anya akonya akɔkyerɛ na dwram ya toaba ayi ye mampanyine ne ye mmra hye bedwafoɔ na ne sɛ yɛ sutramanyoku ahodoɔ no aguso a wonom ekeka wo mo ho a ye campaign ahodoɔ ene kyerɛ ebi mu namatifi na bi namanafo ebi namapoye na bi namatoye a kyerɛ Ghana de sisia de amanyosam de odi agro waso tokuro no ebesi no na eye eba ne sɛ ya amanyokuo bia wa akonya sɛ oyi obi a wabɛhyɛ no apre eye dibre no ede ama wo mo eba no mampanyi dibre no mmra hye badwafie soso ede na enti eba ne Ghana so de amanyokuo atwetwuro mienu a ene kyerɛ sɛ onya ka amanyosam a wo mo adin ene beto utirimo eye NDC ene MPP na uyi wo candidate no awia presidential no wo akonya se wosan so eyi eye de obebo wachi edoma no ye friend se running mate e wo potokasa mu NDC amanyokuo de omdo owura dondo amani ma ba kire ye no aso no netu franka de ama wo mo anche e no mo san so koda dwene ho a omuyi obenfo eye jena na opoku agema se wo mebo eye owura ma etidom ubowura mu osu kokroko amanyokuo na kachia omatimi abomoden ayi omo presidential candidate Dr. Alhaji Muhammadu Bawumia Ghana mampanyina bedekire na mom running mate no de obebo na tidom no etwenkyere omo bo saa yeso wadi aduane na ehya wo so na nko yemu no wodi nsuo pia no kora na jese enko gise otwu mu kakra saa na sisi ano MPP amanyokom running mate wonsanka na kwakwa yo etwenkyere omo bo a si anim omakaka omani anu omunya obi o sa ehwo nsem sa na sibitio otwere ho a wonte ase abusuafo na enumuo no ana sisi ano Ghana fo bi ne ma no ewo no ma no obi abontirim na wodi obi dia betu dwa se onipa somasi o ene yese ono ana ekro enti saa na ekoso saa ti utie list na ababote na ene anya asem ketwa na saa list ya baba monti suei utietie mu a na chese eye Ablekuma West mrahye bedwani wonu kro ya ene nanado danko agufa da mamuomo wode asoye omo na hwe nkitanwudi adwumadie ne ntotoa ne abefo ntentan no hunu mo ede ahyane nsa enti oye minister of communications and digitalization onimonyamfo esla ousu ekufu ono ana meka na asemi eja woni nsamtwerefo akodi ahyiamu ana nsamtwerefo busa ne se maame yesi running mate no udi wo mo na watete bidie ana so se Ghana de asem bia ba wo ye de ya esanse abefo ntinta yi eyade eken asetran obekọ ukọ nso ye de betwa afa ho se o se abefo ntinta so kura na de ompe ho no motena kasamfonyi na apehwa eno so bon se ho asem edi ahim enye san so kura kasavdie na so betia eno so bon se ho asem ato afa wasum enti aja wonto ka na ya no watia ti watete se ne din ewowo mu ani ade ani yese o na ma me ye de ma wa obeje eno se ewiase hwan na wo so gura no a obega se mempe ye obi anu otifo asempa kodo de asemnie woso no de ase Dr. Bawumia eboni din ese wonom na meye no running mate a wode ahomekeka soro nkokọ akosom se atwetwe esanse emma susu nya dibre te saa ewo eye amamuo mu a anase amanyosem mu a eye na eye pa eboa ema oman no eso kyekire no ekonanim da bia sole ese gender balance yemhwe ne mema ne mma ni nyina no obia me esisiri obia nya akonya eti so no so nya akonya ne saa na ene ya asam de ede mamma nyina to obesom na mmom no ne wo kyere se enya de se wo no obeha ne hu bebre se wo ko ode ne hu ko gigya nkrofo anase mpanyufo bi se wo mko ka bi ma no wo mko jatwa se wo mko Dr. Bawumia wo ka kyan se running mate ni bepe etu onfa mame wo se saa lobby ne de enya de se wo ni trim se wo be ye da bi esanse saa dibra na nkasa no obetimi a lobby a ne de amaw na so ye bekọ duru mpanyufo no National Council fo nanimu no ubonso mo so mo mpew se koba ni sa na chese
se adwuma wo ye nyina no wa bregu etu no de nya de so be ha no bebre se chenchena Dr. Bawumia emfa ma no eno anaso Dr. Bawumia emfa ne so ma en running na emomu no se Dr. Bawumia na fini pem na wo boni di se esla wa be sene ma yenko a aba wodi mrika tente wo cha akorafo fura afi na wonante no obetu mrika akora kwakosum sei twitwe Edina otete me di multimedia. Me de me honam pedwuma. Dwuma bia e de be hye me sase menye no. Erade adomunti. Ye de erade mo a. Omo hurufa no wati me din wo mu ana. Ma wo mu enya de a ye pre. Enti me nkonko pre nkogina ba bia nkosere se yemfama. Na emom se be to me line so me ya ma ayefe pa yi. Sesi am Minister for Communications and Digitalization. Any MP for Ablikuma West. Enu ye dwuma mu e wo se me ye. Se ye bo me din se me nkonko ye adwuma fufuro bi nsusu a ye de erade emoa ebeye adesimama ene a wuti ye eye osoafo na hwe enkitanwudie dwumadie eso sanso ene ba no abefo ntentan nyansapo no ehunu mu a eno so ehyenensa enti oye Minister of Communications and Digitalization onukura ya eye mrase bedwani a wo ginam edema adehia wonmo Abekuma West abato empesua so onimanyamfo esla ousu ekufu nene ena oteye ewo eye wasumo no na ye toaso ye daso aginamu so ewo amanyosem emu ye frem pipi amanyoko no akache ne ye de ani akire mu ewo eye NDC fo wonom so aso eye na we ye komrase bedwafie na edom ketwa wamo ene eye NDC amanyokuo no ena edi kasubom wonom de atodwa akire mu se omanwuso omunuanom dom kase a omone MPP amanyokuo no so na kwanakra na no eja womo kikai kansem bia edi gugu omo so ache so omo gene womo ntia seti enwa kwahia so omo so de anu yie edi ebasan se asem no se ka de to so aka de to so na se wampenwa asem anka ebedane no kore na eye dom ketwa na kire se enra womo ehye bi ewo kasafonyini so etie bi ewo kasafidie so abefo ntentan so omo kwo so a omo kwo huhu nsem kro na kwokenka bi eso ewo ho na edom kase ne nsamtrafo di ahyiamu enra omo ka kire eye nsamtrafo ne se NDC amanyoko ni ka hu bi ene omayi yesikasam atoba ha Ghana ntimi nkwanim abai bra wo bra nyina no NDC fo di mu bi pa na omadane wo mo abua huriya moja sabi empo mutrimu da omo di omayi omadwe se ade biara aban wedi beba bia ya papa bia no omo be sori atia se de be ya aban nanim begu ase ni akasa ha si o ka so betimi aye de ma wo si wantimi anye wadim na agu ase wo na hye wo no wo si NDC fo de omo pa no na so edom kase ne kire mu se twede amponyakopoti ase pa de sena nado dan kwa guva no Dr. Bawumia MPP abawmani begu ase wo Ghana fo adim de ensi da biara eda na no na dom ketwa no kire mu se MPP fo omuntimi wo monuyoma momfa kwahye omkashiri omsira wonom pa omhwe na mamuo na afono wo mo a omunyamu boko fa mo NDC fo na omomato anwuma pa na omo eye no eso na eye ubawura mu amrahye badwafia opanyina ono na ye deputy ranking member ewa badwakuom ne besikasem dwumadie ntotoye eso finance committee no wonu kra ye amrahye badwani odina mu de ma de hye omo bia east abato mpesua so atoye mantamu owura Richard Echampon ekasai wachese wonu kunampo wahwe nsem na dom kase ne kikana no wahwe da hu asem ni ti ene ne nan ba bia kika ko monsimu betimi aye o mayi ene agade ahye monsa na ja ye hwemu a na mugusu na moye eti se wuntimi nya na ohia adwenkyere bia ana ohia susuye bia ugidie se ebeboa wa we udi ahobrasem na wasere anuanum ei se akunyanum na mutisuo ade we ya ntimi nya moye ne sen monkyere ye na komsu do munim de aba ne nyina ye ebu oman no nanso so MPP abaye no kokoti na adwi mu no hu ni se onu kwa de nim nyansa wo sono no onu de kyese onim nyansa che obibibia odwene se ne kase ye no ne kase ye nyina onim o ka che ne se abo antatea ene wono obetimi ade na twefom tu wa bra wotimi nya wo hwese odim o ka kire no eti opanyin ni kyerem se eno asem strefo nhia mudi a dom kase no eye no ensem o muka ye de nyina no maami asem bi o kai wo so wo troi wo muboa adaya o muse dom ketua no na ye wo etuo bi a companies bi wa anum a edi kwanse ye hwem o mutua na so ye de ho asem akodam akotom na hyebadwafie se dom ketua ne beti ase ama agya o maye santotua na timi aboa no
dom ketwa na sori agina pinim so mo ntia se masa tax waiver no anya adwuma na enu nti dom ketwa ne kan bi na Ghana asebo ena owura Richard Champo se hwede pompo kire wa motoamu ho yei wose wono de wo ka kire eye MPP fo no se wanya asem a wo se eye dom kase ne begina so de be ye nsɛmtwafo achie mu bekeka ha omani toto a yampia bia eno enwo ehia ma yentie eye owura Richard Champo na nsɛm no se de ochechiri mu edify KT Hammer did not attend the meeting. There's a coordinator for 1D1F. So he was speaking to the numbers and then all the figures. So he represented the ministry. He agreed with the committee that they are going to put their house in order so that they will come fully prepared. So the committee will look at their request. So why the sudden U-turn for the majority leader to blame minority who has no hand in pushing government business? They have their internal issues. They should resolve it among themselves. They have nothing to do with the MP. Aha. Samwa mudiri yese mwagasa mu haubia mwe na musiesie mu fiase bo azan mo pia botra bepe moa ye o chesa na motuo bia mu tuo edifa tax waivers hu no wo mo ne moa na egusu ne yegina ye kurakura mu na eja mo timi dane mo ho ebe yi nsam de gu o so de a na chese entwa ye kura opanyina wo trade nkan wo ye deputy ranking member ewa bedwaku amrache bedwafie bani sikasem dwubadie ene ntotoye so o mamu yadoma wo mo na hweso finance committee no wo sanso ayamrache bedwane ogiram de ma de hia wonum ewo Bia East abato mpesua so eno ewa atoye mantamu owura Richard eye Champon ena wote eye ne nka no odaroma eye wiapem tubra Akan Kasiebo ha eye number 1 Akan radio station Ahenkan 93.3 FM so di achi Abefonten Tanso Facebook live egusu a etwaguo eho utie no na ohwe na do adwenkyere so de eba ni abekenkan de ama no wawoso ama odua so se ko dia me hwe di o susu obi eyo mamu nsam ni yegina yetimi ahwe aboabo ye ho ama ne yoma so atimi akọ eye enkan na ye hwe eye sikasem eni dwadie ho ensanka ye sade esibi ekro ewo eye tiaseman konkoro Ghana mu ehanomo na se Ghana fo yebeka ya eni Ahenkan Kasiebo eyade se waso otatie pa biemu a omosi abeka kire wo se companies awudu bi wo Ghana hanoma wonum aguama ketem se wonum ekọ babiemu firi baaye ebi mu soso pa ma foforo ede omani akire obisi omosi omo ha ne se omo chem se dabi Ghana awudi dwa sisi ano enya asem keto ahwa beboka etu wonum ekọ nanu na ebi mu chem se na sa na dadifo yi kan dia na jesu oman ne moye dempa ekoba ni se nso dia na chesa aban ene yesu agudi tiri so watoto dia mayi mismanagement aka oman no eti eno ane nkobodi dia amanfo agusu a won mu dia na opanyina wono ana eye chief executive officer CEO ede ma public sector reforms eye owura Thomas Kusi Boafo wode atoje kyeremu se obi biara obeka san companies awodo a mo free Ghana anomo no kokoko machi no eye oman na aban we atoto ne ye ni ntia wosi sa nipa kro no obo odim de woka na chese waseda pa opese okatekete dani na okekai kansam bi edigu aban no efin ene yesi opanyini asema wo kan de eye na kakra no se se wonya economist wo ye obi anka sikasam ni dwadie ho totoye wudu ani adi akira asema me kai kai tiawa ka me kan no aso akwakofa wo economic book no na kwa ritia obo say yes scale of preference ne hwan no obehu demand and supply ne mo na kwa akoken kan ka obehu say yes ampa companies no mo kɔ ne obi na epam won anaso oman ni mu na aye diti no mo ekro ene so de kakra na ono no animu no ono de nim se ba the economics de a wa bi wom wo ombia bia ni kakra nkire sa se nyi nyina na ebetumi akwakoso economics sa ma na yeye obi be sua business obi be kwa akoye economics ya wokai obi su kura so kwa akoton toast si wa obi su kwa akodua mako enti obi ane ne de a eja obo ade nyakopo de adom no ti wa akwadwi wudim de no obasi ya no be chechirem de akire na atimi aboa no se okay wo bre ne adade obe chirechirem wasi senei ushemu a utimu se yesidi no yesika na hoden no obetimi aka se efa baabi agina no so esan se adwadifo na omo Ghana hanom na omo firi omaman so aba omamu yanom no obedi dwana no mboabo sika na no a ewoso omo de ko omo krom na omo suru ko ye mputunyuma ho etu oboabo sika na no na ode kwa
wo se sidi ni mususu ne waton wadi dwa no eto de kwani sika di mu a se bia ye dollar se pounds o se ye de yo wo se afi na ehonum na asema ba ho etia na ye ade ba ko ha adwere kakra etia no se kura so no Bank of Ghana na se de se wo so tutu na mobi na otimi bua na dollar no yetimi eye hu bibi se de be ye sidi no enna ho ode nyina betimi ensoso ayepe ama nneoma akonkan wo se abiem Ghana GDP no wo hwe wiase afa na nyina tumi so obi ade ete so enya Ghana nko a o wo se wo kwa ma na man hodo bi kro mo de ye beka so o mo de sika sem ni putudwuma mdo makọ manim o mo kra ebre eti inflation no enya Ghana nko a ne ye de ehuri kwa soro wo se take mu sai mu nyina o mo de ye nyina o ma so de abegu Ghana fo so ene ye gu so de ye so ye bre wo mam ya no ma enya asemketo akura na wo chese abawe wo se ya dana sepa titu ni Dr. Bawumia wo se papa no ya ade o hwe ade ba ko a waye no sa Eurobond no na jese Ghana ye ka ye ho aye kwaje bosia wo se sa trimude no ya ade se amanyokuo mpanyimfo bi o mabedi o man so de sa ade na be hye yase enti awo ho no ma obi adnani ato sa bosiabo eti ebeduru babi Ghana ka na mmene ye ne de babie ye okeka kọ no na no ya ye den ehona Dr. Bawumia hu se wo bo critical idea se wo se su nya sa asem beba okaka ni trima no so sisi ana wasi yetimi ehwe ne gold for oil policy de ba wasi say gold for oil policy na Dr. Bawumia de ba ye no ene na abua ye ni o ama na ki yetimi tototo ni o ma kakra masiri no na ahwode kakra ba mu no na tusu ni nyina mu no aba ni gusu a waye na afamu de wasi de aka hu biem obeka ho asem esoso ene se enei no se ohwese de companies awodo no bra mo ebre ne ade na enhu akwa nya se wasenka omamu ni nyina no ye nyina pe kwan betimi afa so ne yetimi soso de aboa companies no mso yetimi agina brane na bibia so yetimi akonanim na soso o chese company no mo ekone de enye se aban no waye sikasem ne basa ana wa ma ho kira bagana fo so a ye hu bi da wo se ye normal companies no omo econo honestly no GDP equivalent to 3 times Africa and asern obi ntimi nwane mfiri sade no agana kra de bon homodi so a keep growth rate positive for this period nyina ya de recovery na ye magical even growing at the rate of about 2.5 to 2.9% at certain point in time it idea na ye very devastating I just said your own kind of no economy ana opese or testing politically companies ye businesses or hono e banna se o transfer usika na ko in form of dollars so we shareholders no a lot more outside continent no into the kwa na kwa confasem e de aba countries inflation achechere wo mo te seteki no ya ye kofa ne ma free body nyina no inflation wo ma transfer de aba o man Ghana so na ye depend on Eurobond so ache edru ha na yakoje enti ema abaya aba trimu ye o mo enti du ha no akoje Eurobond no de abe beef up ne foreign reserve na afi ne ho atono enye Bawumia na ba ye no de gold for oil ene ho ne ma na be ba ya we depend on traditional sources for foreign exchange ai ya semu mpanyifo kan ya omumwa o o se de okom egia no wo me abanyina otini nkan wono eye chief executive officer edema public sector reforms Owura Thomas Kwisi Boafo no obi se won na kasa sa no nam se a ono a na ejane nsam na odi bi pi so a wo kire mu se company bi aba o ma bi mu se oba be digwa na oba wi akire so ejane kura ma nya ni me komi kuro mu no o se nya Ghana anko na esie amama awodo so saa na tie wo enti ado de normal se bi mu ko ekura no o se bi mu so ba enti saa na tie edwade enye se obi ba ya na o se wo konti no na ye de no ba betoto oman no se bi enioma enkon kan se oman no nkoye da bi o se ado de not afen so krama Ghana fo nko kasa an oman ya no de odi dwa wa no ma udwa nkoso ni ade o se saa de yo no nyina o se obi aka na no pado Ghana odi dwa wa no ma wa hu ntoto ye na hu strategy ni kama mfaso be nya no ya asem ketwa China fo ba ye omoko omontia yey omontia budi obudwa nti odi atrase odi dwa Ghana ejeye ebe de ejeye be ye pa eti opayiri eye Kwisi
buafo so nsɛm a wɔde nam ɛno ɛyɛ dwadie mu nsɛm ɛna waso enso etimi ate ɛyɛ ebie no na yeguso esinkonya so a yɛde ɔman mu nsɛm ɛde ɛdan wɔ sɛ deɛ sɛ na ɛfata wadaro ma adwenkyɛ no ɔde ba 0533898915 0533898915 sanso ɛna wɔ ɛyɛ Facebook ne YouTube no so yɛda mu fo adwenkyɛ no fa hɔ mɛba no mabɛkenkan ɛde ama wo abusuafoɔ ma yɛni dwa kakra mmerɛ yɛba ensɛm de aka egu apono so kaya yefoɔ wɔn ani gye agye no enya asɛm ketewa baomia abasobɔde na ɔmode kɔde ama no ai na ɛdi akura na baomia yɛde ama wɔn a ɔmode aseda we ɛde kɔ ama nei twɛ me na memra sisi a wadaroma nyankopɔn ɛyɛ adom a ɛda wɔkyena ɛyɛ June bosome ne da edi kan wa fimpino ne aduonu enan enso emuo na nya sada yi da ponda pa ba ne ball gbomu a kafra ba ne ball gbomu a enya asem ketwa Champions League no sa league we obwa na team bedru finals team so akonkoden pa wakonkoden nya asem ketwa kora enti nyame adom da wo chena finals ne eba so we Real Madrid Hala Madrid no wonum ewo Spain Spanish La Liga ni mu no musi o makan na afi Borussia Dortmund so wonum ewo Germany Bundesliga se Bundesliga se wa Bundesliga and Bundesliga Bundesliga Adaya se Bundis enti ewodo mu sisi akan wo mo so mo ahomete pa o the last time bia me show mu game mo ne Bayer ene call finals eno Bayer na je ye ohun se Bayer na ji firi omo na mo pe akokɔ srade atade hye no yellow sister eti wo chena ampaye bedwa yellow versus white why dey di kunim referee do mo de kunim die nko ana da bia mo sha todwa ewo Wembley Stadium eno ewo England UK abuchiremam obi se ho de ebede akohwe bi ha ho bebere odi ana de asem ahenkan 93.3 FM adwumayefo di gina na Afi Sports team no LDA no de akopiem ewo Wembley na de ekoso nyina no wo de yebem watena ya na wo fili obe fili se de wo agoprama no so pepepe na etimi enso aboa manuoma akonkan na live commentary no yebe mo enjoy say bia wantimi so antoayen ewo bia ye kwakosi nkonya na o de utenafie obeti ne kama ewo kasa video no eso na yenyina ekobɔ ademu ewo NYC pap eno ewo asane awusa kwan no so eho ene ekobɔ ademu a yebe mo enjoy commentary no enso edi afiti yakopɔ ya aduma da wɔkyena hia yenyina ye wo ho na yenye ema no nye fe na wadaroma dwumadie ne de ayekra behwe na emom fo aho de beta kire na yenko anim be sponsor na bibia akototi 0247581446 0247581446 na afi eja so abeso yasene amanyoma akonkan na Ahenkan FM Intertown Football Gala eno so ebaso na nyame ya adoma Ghana Premier League no eba na wie ya ne se sinitrase ka games be se miensa wo sesei na aba na wie empire ne yebo se eja hasefo beko relegation na etimi aboa kama enso de bon paye pa ombeko na ya bakwese mo babie mo masua de ti eja ukọ Europe no so a omu league ni nyina aba na wie ye atense Champions League finals ipe na ye hwe edimu eno so wo kine to edwa kukuro na asa ti no wose yeso ye behwe na ye fie agudie na ye ball gbo no yeso ye be pijama nneoma konka eti we de fie nyame ya adoma Ahenkan FM Intertown Football Gala no baso na we ni se no otro ensa dia frɛ nkroto ahodo a ɛwɔ kotokuma mu ya no nyina de hia ni se obetumi abɔ modern na wanya wo mrantie makoma kudu nwɔtwe a wodi mu die se ball body wa mote so na afei wa baba register wo mo na bibia so akonkan nkroto no ba bi te se aboabu krodua mu akasavide butu odan asane manso akroso odan kwanta achiase suaduro abenase awisa gaha ye tuaso bobo ya akadi nyina mu timi ba na afi no etimi aboa kama na mepa cho kire se
we no forms ne de eye okwa ya wo be fa obi anyu teku nyo sempo a na emom se odo ho ehye dwumadie ni mu no se made atum dwumadie no me pese me so me de mu hyem akansie ne mesi me pa twa no sa no o de ka 300 Ghana cedis pe utua wi a na chese ja bibia so akonkan na emfasodie no eye bebre sanse Kempon Academy eso beba na wondo mani abedi dwumadie no achi enye so mehwe ne sa akeke ohwemu anu se krai boli woni mbo pa mpa doma chade ne woni mu watu adi no so do ko na academy ni mu na oso akwa boa ko kire wa bobre wo wa utiriye ya yanim da ho so no na eja nka Champions League eba beboyi yese aseni ni baako obore aseni ni baako obo ayi Dortmund abuabudi no number 7 no do obo Real Madrid no oya abuabuni ka die na FCE yi nti bomoden memfa ne trasa fa hu hye na obi ni mo kyena sem Ahenkan FM so ebeye ball Jesse Libi ti ntade no ball ntade ni bi de di share de ball Jesse de obe brand ne kama na ode ama na etimi aboa san so na trophy ka ho kuruwa na oji a de wo mu de nya asem ketwa 0241512388 and our free nenchiremu aka no agye 0241512388 na enu achido wadaroma Masha Beauty and Training Center so ye de yeko ma no mema ne de na mdisi ye no ma no so mo ho a wo se wo hwe na osiesie ho kama se de be ya asese no wo so ebi be so da bia no na fofo na ma bete Maria odeus hello onje gbechi wani no osenya wanyawa fra wadanfo no ka ho ne mame on se dia na utiri aye no ma mpesa ade no kra ozuzu siesie ho nya saa ne de be ye da bia be between us ha adwene eti Masha Beauty and Training Center se ode bra na so ye na on so be siesie wankasa wo de wanhwa ye mfre wo ebi ma hwa wo saa no mutoto gatem nyina titi kokodiwa ohwe ade wa pire wo eti bra no nsiesie wo se utiri no na pese eja wo hwe no wo boma wo enwi be na pese odi guso star be na pese obo no obeye de ama kama obakra na woni star bia woni so nim nwi krokro de begu utiri so no hu utiri na no wo se tire we de ne mu aso ni na wa ye ne kama e de ama wo nan ne won samore so obehwe se opese obubu ana pese wo hyehye ne nyina obeye e de ama kama sanso na eba no nanti wonom so a mo amode no pesisi wonom na hwa papa tata no wosebra na onfa duhwam srasra ho wodiskamu aberewe onwie no na hwa ye moton kama ma nneoma so atimi akonka me pacho makeup se no so no obi die pa ye ohuna o hwe na nhwe uyu ani enyi asemo obekom no ade ahwehwe ni wa bi de asi wonom no ahwe ne ho no se address ya ma ye kase obewu se ayina adede no ahwehwe ni wa na adede no tie sa na ha adwene Commercial Beauty and Training Center obesiesie o kama na wankasa usi kroma hu sampa obani bibi bia de na akwam kama oba so awundi hu ni so de mema no omo mbeu kasema nka Masha Beauty and Training Center se de wadaruma bomode bra na so ye no hwe no mo na so ye no so enya yira kwan achem oda community na school kwantempo no so ene wakobo no ho adwa wo boa ama hofe enso afa ne tumapa efra okotoku man enso so emu a titru ene mma no ho asiesie na wo se ebi a wo de no kra de opese wo toa wo fie na obesiesie mema ni buo mo mpesa ade no wono no mas kana ko siesie usiesie na nam kwan na afei mema yi frefre sa da bi de buo mpesa enti opese wa ade no obesiesie wo fie usiesie wie ya no nam de agro na hyehye so de no de mu wie kra no osi aboti do bi fa kwa nya hwe eno so beba no ba beye de ama kama ya adwuma na wosese bia no mambobo so nya so pese ogi hu nimdi a wadaroma no so obetimi aba na so ye no wahwe no aboa kama 0208 309 581 0208 309 581 ana 0244 171 667 0244 171 667 na afione Masha Beauty and Training Center so atwetwe enkomo ODI Electronics eka Ahenkan Media ana Odi Media abusuakuo de ho eti wadaroma wono so eba no kutani nsem akyade kama o kyese sɛ de be ya ofie ho wankase wani beka ho na wanko obi fie ankonya asemunti ɛna ɔde saa home appliances no de aba saa so na office so a
eja wo no ba bia oye adwuma se de wani beka wonti ana no so de saa nneema we edi aba kasamfo gini TV no anase television no ebi ewo ho saa so na air conditioner no abonframa nyunu fidie no wadi bi enso aba saa so na fridge anase deep freezer ebi ewo ho washing machine eno yedi si nneoma nese wo don se sini ade no etwam yei na obey said wa hye ne nse ikura na so won fansi nneoma yi so won sa adwumbodi we otiri wo pese opira no ye mane fidie de bi odi sisa gu ma awie na ja akohata eno akiri rice cooker so ewo ho akwa adwuma ba no wa bre ne ade afena ba pagya akikasi ani o bebre o pa mantis ni so ma wum eno anu na we da bi rice cooker no kra de se de yi ya na modi ya tia homa so nya de show ma na eno anu no gas na meka you ceiling fan no so bon frama no de bodan ho ana se de tada ho no ana de wo de bodan no soro no ni nyina bi wo ho etibomode na ene ODI electronics mon komo waso de hia ne se obebele no keke frɛ no wono anim kwa obefa so anoma no sabetimi enso akabia nche na tran ye no so no ye bepa ho entoma 0550 9006 00 0550 900 600 frɛ ODI electronics say na no emon komo na company bi kire mu se ohia obi a eba no eye trinwi ni yie na wo ya ade wo ho pa na kwasi bro ni friend se baba no wo si we de ope babes ti modosum kra na wo pe mienu miensa kra na wo pe ti bo modern na efre 0244 0246 883 kafra mami fan bi 0246 889320 0246 8839320 adana da bia trend person odi ka ba 0246 889320 na afei wone eye company no so atwetwe nkoma no matimi enso aboawo we ni aboafo madaroma waso ete awia pam to bi Akan Kasiebo ewa Ahenkan 3.3 FM so ye to Kasiebo no so akoyanim na enche ya besa na wotwe mienu entemu enie ena Ghana mampanyini abedeche onu kura ya Frank Tuni de ma osukokruko amanyoko New Patriotic Party wafimpinu ne adwunu nan abatuo mo wotimi ebo modi kopie mu ewo nkabupuni mantamu Madina ne eye ashama mpatamu kwa wokọ ye nyina no na ya asemde ene sei eye ye maame no mo ene ya papa no mo ne ye nua man ketoa ne ye nua memma ne mo a wono mo de omadwuma mo ye nyina ne se mo ya aboafo se ene obi akọ kromu akọtọ nuoma na ne nuoma ne dọọso ope obi ama ne di bia kọjado ba bi ode ekro no na eja omo so asuso mu a no mo de akọ akọjao na osuso amom bi kakra na eja omo so de akọ akọpe bibi enso de ato adi eno ne efra mo se eye kaya yi no na Dr. Baumia kopie mu ewo eye Madina ne ashama no na cheso abo modern asi eye dankura bi de asuwo do ma utimi se efe papa den opigade asuwo no mesi odi se oka kire na ni tirimu po nyina ne se ye eye sa kaya yefoyi wode omo eba be kosa dan ni mu na wakwa komo mo entete ewo inside dwuma mu se de be ya omo so betimi anya dwuma ebeboa won mo so eda achen na exanse adwuma we ye ne sa wo mranti bere mu na okọ omre wabo no nkokora abo mu a untimi ntoa so nya biem but inside dwuma de menim se bi ne ye nkokora ye baba ye nkokora fo de berwafo yi okọ no obi suo de na wo nwene ne kenten ana obi wo na wo ye ne samana obi esuso kora enwene entoma bi a utimi se enika keke efe keke enuti ena Dr. Baumia enso so ahwa aboa amasa adwumadie wei enso ekoso kire se saa edan ya opija disi wonmi ebi wo Madina ena ebi so ashama se de meka ye no wo hwe ani mu se odi bi so bekọ asante mantamu ene mantamu ahodo enkaye no se de be ya betumi enso aboa na wei eye boshe enso so a Dr. Baumia na kasankasa ehye wa bra na MPP amanyoko no sugu so epre eye tumi so betumi enso ababesom omai konkono Ghana enunti na nwa kwakọ hia se wo se wo hwe na odiso wo bo modin kopa eye edan no ho entoma ewieye no ena eye entotoya wo mudi gu akwaso enso timi boa ya sem no kasei kaya yefuoi wo tirese mako ahasa 300 omde o mako Madina ana o msan so ede ahasa enso akọ aye ashamaya wo mo eguso esua ade na bohye biema Dr. Baumia de kan ho ne se eja o mu free ase so mo entete na
obeso wo masere kakra sanse nipa no wo ye adwuma bi a ema ne nsa kona no na wo se wo kyena tenase ama no eye nimdie be se eye na wotwe maako enan na kyese bosome na wo ba besua de yi ebe de watimi anya bibidi akona no ti Dr. Bawumia se obehwe na wa mo 500 Ghana cedis obia na nti usua ade no na ade no so tuto bibidi kakra usua ade no enso ewie pe na no so asama eye 500 Ghana cedis eno so no watimi de akwakwahye business ase na etimi aboa eti one more medican afri ase no Dr. Bawumia di ne bohye so a 500 Ghana cedis no obia setimi akane dia ene nipa no oka eye omomo madina ne asama ni bomu a mako eye ahasia 600 omo enso ensa aka a chese enya asem ketwa na eno na eye abedwaku omo hwe emabunu enso dwumasem ene omo enkanko enwonsa nkaye so ye Youth Employment Agency womo ena dwumadie yi ehye wonom ensa na okyerese womo enam totoye so mapaso ena hwe ya omo ma eye kaya yefoi ensa timi eka sika no opanyina oboduram ewo eye Youth Employment Agency a woye Director of Monitoring and Evaluation eye se Martin Ameyawo wokyerkyere semu konya mo fa so a omutimi hwe eye ema eye kaya yefoi ensa eka omusika na Nado Danko Akufo-Addo Aban enne presidential candidate Yero Muhammad Bawumia na ye lunch Yero Muhammad Bawumia ka say nyame ye na dum na se kaya yefoi start training na first week of the training the kaya yefoi betu bia 500 Ghana Yero Akufo Japan so gina simpizu ka say Youth Employment Agency na ABTS kana no so mobo se omo start training na obetu bia ka na oba Youth Employment Agency so ya monitoring and evaluation directorate no empanyifo no akọ se kaya yefoi omo hostel ho omo go through the training no omo call Madina no omo kan nipa mako 300 omo call Asama omo kan nipa mako 300 omo check obia Ghana card omo check obia momo number ehun se bibia correct nto omo dey report no ebe no na e say monitoring evaluation directorate you recommend to CEO so yin chomoka CEO so edi ne boss so andra kaya yofo na omo Madina 300 no ni askaya yofo 300 no omo Asama omo nyina wo ho omo yeti no metan so omo phone no kwen momo no ato obia phone so ani dia bank ani dia spread the whole Ghana ani dia aba Ghana ha